Yama bibia ha bio emra Okuman Ediokro enson achifo ba ko so Okuman radio and afi Okuman TV eni ebusa for say dey to munyina manim na say amansa nyina di ho dance no say nyame adom on the 1st of October 2023 adenya betumi akonkan ede ama yenom say Fufu festival no e betumi eba so sa no a empanyifo say ni onimuto no na ede ni gina eye kyerempo ano enti no eba Fufu wa Ghana ha de a ofu achi no me hu ni oho bio enti Oforiwaa Ensu Nyame ye choba ana yene no adi eye ahyiamu yi santi no yehwe ahomboa so sene etie edemba eye Okuman Fufu festival no ase Ensu Nyame ye makwa ba meje oso na adwuma mu ti say Nyame adom on the 1st of October 2023 Okuman Fufu festival no eba so mahomboa no eti say ya boa ye ho kra sie de dada ye twen adofo ne won afia chirechiri ne ade nyina beba ense Oforiwaa de obia nim se du odwura ofro soro ha de a eye Ensu Nyame ye choba ye kwa akopue wo Okuman FM ye sra adofo e wachi ahemfo ministers obia tutu ne ka no wontu mirika no womra ne ye nyina ye nhia mu wo Okuman na ye ni Fufu festival no ye hwe e be tene da bia oye na se sakra kakra bebam bibe wurawura mu na afia tijakra wan kasa wo ba wo be ye de no difference be rewrem enam ne de ahuru bebie ne wo ba ha wo hu bin odurada no wo be hu bi wo Okuman honom ti yesra obi a fa ni je na wo mra ne ye nka mom na enye fe yo ye beda wase bebre em se Ensu Nyame ye mami ofo na mate ne nka no ne mama no so ha no nti no ye nsa ahobo no so etisen ewo ha no nti no embacho momra wo hwa ha no mu a ha na Fufu yi ye boni tintintim sa setup ni nyina no ebekọ so ewo ye Okuman Fufu festival no ase Fufu festival no ehonye jinwa no empanyifo se ensuo beto enframa dikan Okuman Fufu festival yawunya ni asanka Okuman Fufu festival yawunya ni asanka Okuman Fufu festival yawunya ni asanka enye no